Anyumanya wacha me swami yade wo frame ya nopa awia anajo Abusuan yamamu nyina mu atena se yamamu akwaba eba Nyansapo kasa mfonyini so emprempren sa wohwe machi a ayemanhia ahemfie nananom wura mu edie na kyerɛ sɛ ene amamre ne amane ebefa ne ntoma pefra Nyansapo nso wani tua sɛ amamre ne amane de sabieku sɛ yebu yakatem na yekokofa amamre ne amane ba ne yepese musua na musumu nya bihwɛ enti yetena se a na nye ye na wose yeba na nso amamre ne amane wo ho no ye de ebebomo na ne nkuro dodo no apie mu ha nkura woduo bi wo ho a mepese yebekɔ akɔkɔsua ho abakɔsam na yehunu ba bi edin no firi ne ade mekura de kan ye nkura hodo a mate din ene eno no kuro bi te se Debibi eno wo Bono mamu e wo tan eno kwasem ni mete se wo hene bi bodin nam se Debibi na ya kai me Jembibi edin Jembibi abusua yanko na yankotie ho abakɔsam na nanom aye krado so mo be kyerɛ ye kuro ni din kwan ye fa so nya kuro ni din kuro no ase anim abakɔsam kwan ye ya fa so kyekyere kuro no na yenso yensua bi mi mesua oso gebre ne sua bi ɔhena daroma mo akwaba eja apombo ko de nyame adom daroma sen ha na bebo din ya me den de okyame kwasi ajeyi a ofin ya daroma Debibi e wa time ansena mo Debibi nkomo na eba bedi Debibi we dia mente da mpacho kyerɛ mu kakra ɛwɔ mantam ɛwɔ Asantehene ya de mpacha de be obro ɛwɔ Tai district okay yɛbɛba amane no so nanso yɛni nkomo kakra mfa kuro no ho ebi enne kura ne da yahwɛfo ne atiefoɔ bi ate den sɛ de me ayɛ memoren adaroma kamu abakɔsam kakra kyerɛ yɛ den na kuro yɛ nyaayɛ kuro no de sɛ eba ya chepa yie sɛ metima aka bibi kura pa me ne yie sɛ be 16th century de na de bibi ne wo ho ya na nanom wom ya amamre ne amane ye ne yehunu na no ewom a wo mo ya amamre ne amane a eda so wo ho Debibi no sɛ first no na wo so mo asante enti mre bi bae ma bronchampim e bae enti abrofo ati ho enti enam sabi sompa ne moa nananom bra asante ekokon no Debibihene eboa nana Asantehene e ma wo kokon enti na sa yaso ntima ma asante ane Debibi afa yonko bepe ene da ya ye kasa yi enti bre ne bre nyina nana obesi adwaso bia ye de ne ba abachi Asantehene enti ene soso nana wo sisi yi ena nana epese opaja no okay yebedi ho nkomo ene dwumadie no ankasa na sade wasi aka se na wo mo ne Asante na kyese no om di fipam ane no ma yonko goro no esipi na kure samra nananom efre babe o mo fre bae no a o be kire kuro no na dua na o betra ase se o de ba akanman mu a na efre no wonton ite wo de kwa ya kasa mu a na efre no bizire eno ya kasa ben fantra kasa enti bizire no enti krachi ne odi kan kwa akotworo ya bakosem no wantimi antworo bizire no ena otworo Debibi chese enka wo se ye buzire ena wo kotworo no ade no omfiri kuro no so a dabe no ye no ofiri kuro no so eti na chese ye dua na edua no na dwuma ben na edi ena na me chese wonton wonton no me fe se ye de ne ma bebre sabi etem di pa esidai eho a etem di yaja ne ma bebre enti enyina ma ade ba akoso yahunu kuro ni den kuro bia wo se de yesi enyaaye
obu ho a wasimi kuro we de me na nanso masina no omkọ ho ahayo e na okọbọ ne sesen wo baabi na beda ne kuro ne atu din sei eno so ho sem te sei oh de bebe no yentu okobia entu yemfiri yasase no so baabia no da na mom bebe na no edi kan try no free bomb enti free bomb a ye bae no na kasa horo na wo Bono kana atwi kasa ene ewo fantra ene ewo dwula a omo da so ewo kodifua mesi na ewo asante kasa ene ewo fantra kasa ene ewo dwula kasa dwula enti omo da so ewo kodifua na mfantrafo no ene yen enti bra na no bae na mkotra ewo be bia ifro hoda pa ene bra omo twa ya na yenum nsuo Brano da sotiase I was see ameno kase ene bebre ene me fa say best 16 century honum into hona omoba ya na na baako efro no ko ti brodi je na ho ya kurase into na nipa no free de bebi ene ko kire sa brodi no na brodi no nkura kasa ente ode ba akankasa ma ya se bredi ente brodi ubo lewudi na cha ubebre ansana wadi enti wo de ba akankasa ma a friend bredi to na sanity ohina fe yenhwe sadim di kan se korobu oho abohu se yese ye na naso masi na bebo ne sesen e wo ha ho ne kuro no ne nhini na bakosem kuro yi chichire ye no na tesen oh no kre yes nananom a omodi kan fre ono mem se me yuri for omodi kakra na emo nananom che se sa amra na omotena dapa mo no omotwa bura eke ya nana ya nsuum a omo ene da so ti asa enum nsuo e wo ho yesanom na emo nipa no do so no na nsuo no nso omo enti ye ma abobofo e fa mo ebe ku asase no so ebe hu ba bia ya nsuo wo nsuhuro miensa na na ewo ho enti osan ko ba amane no on be hwe se ye beti sakuru no wo ho ma ebenya nsupa anom a sabi yentibintu ko ba bi fufuro bia biom enti on betra ho nom no enti you just wadama o mu free ba bia na agbura no wo no egba ba bi fufuro ho enti ona on betra ba pim enne a ye da so ho ti wono so musa benya nsuo ni bi ai nsuo ho da so be sada pa ho dabe da pa ho nom de o ma yemfu ben ho no o mo nesa no na mo ba bia wo sisi de asotre be miensa ena ba ko de asuo mampa ena ba ko so de asuo bombo ena ba ko so de asuo hyiawo ohene yesua de bobo no boko na wo mu enimu ntiminti ase me chese yensuo ba ko be sisi e ba bia mo wo aye wo yi eye asotre miensa a yenum nsuo be pemene ba ko de asuo mampa mampa aha ene ye kasa be uhwa tete nananom bae no yase mampam nana wo mo wo sansuo no mo mampa nko anana wo ntina ma ye frɛ no mampa ndan che se o de ba akankasa ma mampam eno ye ba ko ena asuo bombo no so eno so nanano abakosem kyerɛ sɛ bra wo mo bae no na ya so tene ketua bi enti uhwa na emoadom a na wo mo num nsuo no na wo mo ayi kwan a wo mo mfansa wo mo ayi twene a wo mo esam nsuo na wo mo num nsuo enti bofo no san koe no ena kɔbɔ amane ya sɛ me koe no me ho sɛ asuo mampa wo ho eno ya so kase ena ma ho sɛ asuo eno ya so ketua bi uhwa na emoadom ayi kwan a wo mo num nsuo enti ye kasa ho kyerɛ sɛ wo gyina ho a na utututuo sisia na uja nti gbomo no chese na chese ujina wa eni na kakrabi na gbomo no ye mukrom kasa eno ye fantra kasa oya na de abaye ye de no ye de ba twi kasa ma asekire ne se ujina wa enche obetutu sisia obekum aboa amoa no doso aha sanity aha enti ujina wa kakra eni suma na chese aha
so entra my friend bongo enu ye mi no ena ba kono so enti hyiawo no eno so na emu atromo ena na wo munum nsuo enti na bofo no koye no na o ka se asuo ba ko so me koye so na abo atromo na wo munum nsuo bofo ya wo kana asem ye bofo no a wo no kohwehwe asase foforo a mu free da pa ho koye no ono a na asa na mu a wo hwehwe one na yonko abomofo na no what is it waduru nsuo mi ena no din ni biem eno na me ka se hyiawo ena tromo na wo munum nsuo wo de ba kan kasa mu sa yi hyiawo no ana hyia no wo de ba kan kasa mu tromo kan kasa mu na tromo na mo de no mu ye hyia hyia ya no so chese eno chese na wo munum nsuo enti na chese wo munum nsuo enti sa asutremiense ena na wo mu ho se dodo an betra ho a wo menya nsopa anom a yeda so wo ho bepemene Abusia Nyansapo Tv so ni yesua de na yehunu niema ahodo ohini kro ni din bio Debibi me first time wa meti Debibiyi eni menti bida menti kro ni din da enti ena me nso me pa bia nso de kan a nso wuti Debibihene emu abakosam ni emu nkyeremu ena ye pe ohini me ba na wo kasa bi anya asante kasa no nso mo friends ya ngasa ya kasa ya friend na fara ana na fana enti wo de ba asante kasa ma frantra udi kanka nem nim senka wo kam fante dabi frantra fantra ayi uti de ma ya fry fantra no tete no na nanom sabe na omunyunu ntoma omu bia asawa fufuo ti na omunyunu ntoma enti na sabe amanfoforo ekoho a na se omo kwa ye sei ye ko frantomafo kurum frantomafo enti na ya nkasa yatim dua asawa na ya nkasa ye nyunu ye ntoma na de fra nanom abakosa nkyere se yatim ye bi atade yatim pambi ne ka ne trousers na ya hye sa amra na buru ni nyamae no de na ya nkasa yatim nyunu ye ntoma esan nyunu atade esan pam entuma ne ne keka woni efra me pesa me sa te kasa ne bi menim sa de be ani menim kom pesa me te kasa fantra pesa ya fran na fara eti fa no kasa kire me sesi na fara de woyu meno chese me chese fantra kasa ne yeka na fara woyu busiafo ne yemfira himfie ha na masua kasa ne bi aka me de ne ho sabi abrumpanin se opa ubehunu na wakyekere boa ye no Nyansapo aya na ye mamamre ne amane ne doso esanse enne ye meda edikan a meti Debibiyi saa ne bia wonso ye ohwefo a enne ne de edikan a wonso wuti Debibi ohene yanhwe wo free Asante Kumase ya ba ho yanhwe anamo no ye anamo se meters no me pa che wa yie ewa ebeduru don hwere sen just kwa no nyiti me se be don hwere nan de don hwere nan kuro yi me nti ni den na ase akata edin ni mpie just ya bro my mo no kasa horo bebiri na wo ho so enti ya fantra no so eka ho ohene mame fa unsa ha me de usi ha de na chese ye ni nkomo no bi me de usa ha ebre sem no mesenya ba na dwumadie no akire no ye de nkomo bi aka ho adaroma udin ni biem me ochiame kwasi ajeyi abusia me sumi den dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ene ya ba fie ha ne de amamre ne amane de bekoso bia Nyansapo kasamfonyini ya de besomo me kase Nyansapo a na wage so se yesane no badwemmam koso a na hwe ne fa dwumadi aka nyina ento so abusia sabrei tenase na egibre esanse Kumase Traditional Council atenase de na de otekrawre ne brawre ngumaso ono so ewo so woba
na nsɛm ahodoɔ ɛwɔ kumase no wɔde yie bɛto yie ɛma bibia yɛ pɛpɛpɛ ɛne nsuayɛ wɔ hɔ nsuayɛ bɛyɛ sɛ mmienu ɛkɔ no mmiɛnsa so wɔ hɔ eti ɛnɛ deɛ dwumadie no ɛyɛ ahodoɔ sabre yewura otumfoɔ ɔsɛitutu abebio wɔduru ha yɛ a wɔbɛtena aseɛ na wɔne nananom adi dwuma ahodoɔ a ɛwɔ hɔ ɛne nyinaa Nyansapo TV so ne tena ase na gyebrɛ na ɛhwɛ ne nso edwumadie no yɛfrɛ tete ɔdoma nkoma hɔ ahene yɛfrɛ hene ne ahene yɛfrɛ tete ɔdoma nkoma hɔ onyame a ɔbɔ ɔsoro ba asase ɔno a na ɔbɔ ahene yɛ bi so asantema so asante sika dwafrɛ nyame so asante ahene yɛ frɛ ɔdoma nkoma hɔ asante sika dwafrɛ nyame so asante ahene yɛ frɛ ɔdoma nkoma hɔ wotena sika dwa so onyame hyehyɛ wokyɛre so a wohyira ama no so ade onyame hyehyɛ no nane otumfoɔ Asantehene kɔtɔkɔhene onyame hyehyɛ no nane onyame hyehyɛ no nane wɔde hyeprɛko de nsa so nane Asantehene onyame hyehyɛ no sɛ nsuayɛ ahodoɔ ɛwɔ hɔ nananom a ɛwɔ sɛ saa berɛ wɔ mo bɛka biribi de kyerɛ kurowura otumfoɔ sɛitu abebio yɛde wɔ mo kɔ na wɔ mo nso ansidie anaasɛ wɔ mo ntamka no afidie so medekua ka kyerɛ sɛ ntamka anaasɛ nse yɛ a wɔhene bi die anaa nsuayɛ mu no kamea yɛ sɛ yɛduabɔ wɔba bɛhyɛ bɔ wɔbɛka nsɛm bi a nananom bɛgye natom ebi te sɛ me nipa so masi megyina nananom anim aka ntam adansi awiaboa gu so sɛ me nananom a ba kuro me nanasomasi ɔbaayɛ na ɔmo de me se ne nokore bebu kuro no sɛ me nipa somasi mamfa me se ne nokore no antoa so a na meto ntam kɛseɛ ɛno ɛnɛnɛ ɛho dwumadie ɛbɛkɔ so nti saa bere deɛ yɛde nananom a ɛba besuae ɛwura mu na afei wɔn akɔ akɔsi biribi ɛde akyerɛ yewura ɛne nananom a atena se eti gyebrɛ na ɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ so na mo ma deɛ bituma boa mo tuma no yewura anansi sɛ wodi nokorɛ o ni bibia mfi wo nkyɛn nokorɛ tie na bɛhyɛ no nso sɛ wabɛkyɛ ne nkyɛn na de agokoduro na de ata ne nkyɛn de wɔbɛfi wo nkyɛn no sɛ yewura ma kwana osi bi kyɛ ɔbɛhyɛ no rebe afiri ha na nso de akɔtra tan hɔ no aboa ma bibia to ayɛ ho so wade mɛbu na mo nyinaa ka bi akyerɛ no ɛsɛ sɛ firi so mo si bi nkyerɛ ba wo nyinaa so wobɛkɔ mo abom sɛdeɛ kuruyɛ ɛbɛtɔ mo sɛ na kuro no asomdua ba sɛ kuro no ɛnya asomdua a na awɔ hena hɔ nso wobɛnya asomdua te akra menka kyerɛ no mewura ɔdaroma nananom nyinaa se pene so ɛ na ɔm si biribi nkyerɛ wɔ buro John sidi bibi baabi a wɔwɔ biara no sɛ bɛkɛsɛ kyɛ pokuare na no pokuare no kɔkɔgye hɔ nyinaa John ɔse sɛ bɛ wode babɔde kasɛ ma hɔ na yɛ Ashanti ansɛ bɛdɛ na West Ashanti so hɔ nyinaa John sɛbɛ friben fia hanan ɛko nyinaa a to hɔ so biom na ano yɛra fie bɛ aduosia bɛ nan mu anumani ɛna sɛ amaresɛm Kwame Nkrumah sɛ hɔ ɔbɛto hɔ region ɛde ayɛ sɛbɛ administrative post nti ɔbɛyɛ ne saa ɛno ɛna sɛbɛ ɔde ahurahuru akɔ baabi na biribiara di hɔ sɛbɛ obi aso bia no ɔsom John ɔsi biribiara di hɔ efiri ha kosipɛdu kurom sampa sɛkwa ne nyinaa Asantehene dia bari a ɔkɔ French bari a hɔ nom a Ashanti West esi hɔ John so ne nyinaa mo som sante dadaada ne kɔɔfo no mo John ɔsi deɛ no asɛ no ba ewura ka ne nnɛ sɛdam sɛbɛ ebi ɔmo wɔn mo firi hɔ ba Kumasi a ade na Kumasi foɔ na ɔmo de yɛ wɔn mo apopo ɛno tiri mo te kaayɛ
China no mo tika se balance mo se be be so wura na mo popo yadi a na mo tika e se bo ko oba opere sante ni wura ka asma chire no be na wotwe na kwa so ba so musa je ni kwa no musa je ni dim yom o se se be oba opere wura ka asma chire no ye kwa no se ye mu ye wura dia na ye nta se e be kwa da bi a ye mu no o se oba no se dia ka bia na se be ka na ade no mo se o mo nyirai ha no mi na tije sisi kajana kama ni na kajana kunje ni na ejira ho asesan yom so ba ye na kokura ho be ko fa no ba o se na ma ye yom o se mo na brodi so fa mo so wo ba o se debi wo de bibi na o se ne yem tete sanete yom o se na so bi o gba no a bibi ena se do ba na bibi ba peja wo na won ti bi sa no ma so no na se bi ni na se mo so na so do ba yom so ba ka tira no se be de o ko na so na ba wie na se be se o do ba kura na maka no do ba na so mo sa no no pa ba ha se na o se mu wie a o se na de o du so ye na wona nam de ye to ho no ba to aso abaka no kuma se ya o se sabe Asantehene se wonim kuntum kanta ho a ene Asantehene enne ojo wo china o mai kuntum o mai kanta yom etie o se sabe o mo se sa no ba ye wo tu mo ka che wo ne no yom o se ntina no wo du so ye ama ho fo dina hu no wo sampa aha na oti wo aha na wo wura wo e bi yo bibi a ona be yo so what so one se wo titie wo am brase wo buo se de wo titie wo tu ato so nyina o so wo hu se o china bo bo santman yom o sin na o ju so ye no wo kumam se no na no mu twa sa to ho no obeboa no no da kwa pale be sum no wo china se be chesu da ye opejo wa ye kese so na kokura no wo yare dina okuta puma no wo ba ko side ina no wo ba yom o so ba o ko so twen aka yura le ru jan kwa manako o so ba yin tino ka be na cho na o ma so na hian mo to so sa o so wo dodi a wo di masantman o so wo dodi a wo di Asantehene o so wie ba chiri na mo to so pepe se mo so ba ni fo ni na o chiri Asantehene wona ye o sa wa cho ma ye ato aso ate yom se na waba tina wo kan se ni wo twa so se kwa no wa so ye na wo ye ntana ko na ko to ma fo so ye twa ho no wo se de wa du so ye Asantehene se be wona be o kese yom se be akari na no ko ka tro wo no se be yo ko mo mo be so no na fa ko pa wo ndo be yo ma de tina ono de be ma yo kese ono ba ye mo o se bo do no so po do ya ko ano do ya kese wona so so no Asantehene na o so se mutu se be bi o tin ene ha o ko mo asibia se no na ne kwa na be so na se bo peja what opening edin be na be de ko
Amoako Kankua to be no. Madeka some Joey Piga. Ebenezer to Amoako Kankua to be no. What has we are catching na? Assume I don't know my year. I know you to say Edira. Edira Castle. He said, never do see our home blast said, who obey a very hand time war. One for the window was so. You have a quite as much of us now. There was some pennies. Couldn't none of this own, sir. So bet you myself, your moon punto, your moon cost war, here. They are so we were man here. Look to one amount could I say. Mabibia, but so somebody will be a who wrap up on Asantehene. No one is Asantehene, let me view. Since every very food chain. So when I get your heart, now also so 7 now. Now there is also to be a wasabi. The Bikuni now, I have a Kunai, say. That's why they put to about any very food chain. Lucretia, any very food chain. Or so no Negima. We shall say, I'm not a common. One or two, a child. But that's a pretty hard. That is not true. Samuel Monica really comes inside. Samuel Kahantman. Pa, much relative. Mantono for Pa, I'm one Messuma Santimaya. We're talking for time this year. Hey, Messono Sompa, no matter at Repa. Semansono Sompa, I turn at Repa. I'm not a so Mura, Beto Mura and Tap. Out of Mino, Cafogini. Mr. Rantam Garcia say, Metu Nana Obaye, Betuna Futupa, the man is a train. So when you know my yet, Namanfa, now could draw Amesu Asantemai, Niura, Metu, Otum for Tampasia. From another attack of you out of Sudan. Chidomini, Mr. Ebra Tankasia, I can't Tankasia say, Nana Albany, Maman of Tupac, Macassa Antrano, as a man that went there, we talk about Tankasia. For Tankasia, I can't answer, Nana Albany, Maman of Tupac, make sure not share pack, while the other song. Yewura ene Asantehene se mentimu antrelo atrepa amanu afutupa na mato otumfo ntankase me nana ambonsa bako doto subienu esra otumfo tankase kantanse nana obe mesum no sompa ma kire no kwankirepa se manso no sompa na otoa the top of 2 1 time. Mr. Utu Fontaine can say, can't can say. Minanani, Nana Chikori, Minanani, Nana Amoako, Minanani, Nana Gago, Minanani, Nana Nango. Some part already soon the baby mine, but it's soon as Santimine, and then I may babet was so. Mira, and you want to watch me. Miss Sabi, dear, who frame your lopa, Appiah, and a joke, the Suma, Meba, the Samidama Chiawa, but 2 times.
Abusua sabre amamre ne amane kwan so no. Woso ya wie no e wo se ahemfo. Ene nananom e wa ha ekokoma na kwa aba. Na wo mo hye ne den e wo dwumadi a sesi ya be hye ne mene. Enti oye professor de nanso ne din eye Nana Amoako Gago. Enti woso ya wie a wakotena se de na ne nuanom mpanimfo ahemfo a wabeto wo mo e wo adwa no so no wo mbekọ na wo mo akwa no akwaba ahye ne den we ye amamre ene amane Nyansapo TV so ni Akwaba esaba Nyansapo kasamfonyini so ejebo ejanya bedru aha na brema kwan na ene dwumadi a yede besom no yede ne nyina asie ne bepie mu manhia ahemfie na amamre ne amane de afa ne ntoma pafra pa ya hwe nsuaye ya hwe niam ahodo bebre asua bakosam ahodo a ne nyina ya amamre ene amane enti ene de bia mesi Nyansapo de wode ye ne a na wode asem Oba de ya adom na wode yankwa kye ne a yebesan so ahia e wa fidie so medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa Appiah ene nenso menene bae nyamenkam ho na oba de ya adom yebesan so ahia makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame